abusiane so ya sanso e de hyemu e wa ha bi ma menchi na afensu me na wase na me ma wakọ abasa odi odo aba be bodo no aba be ka me ho e wa fidika sie yi eso abusia enne yensa ka update bi e wa fidiem ha sei eya brantie na okokofa obi baba enyin se ne na wo ne tese empremienu eso no enne abrantie to nsafre no aba be du fidiem ha sei ya ono nso e de ne side of the story e to dwa enu ntime pesa obeje bre na waka me ho ne yakọ akoti ono so ne nsema wo e de fasa asem we na fe ye ba na ne akachi no me de ababedan ye nkọ ne nkonkoti ne mu nsem embrasisia Amwako Prince ohote say yankopa adumo boss ona wo ye POP adwuma no POP utumi kosrem nyina kwaye adwuma mo adwuma nso ene ye de mu chini pa o enkran so kọ bia enti mo kwa mutumi di be say eya ne depend fie no se so de a betimi atwa be 2 months abusumi mienu ni nyina na wo baabi o na ba sa na se bia wo yire a wagya yire ho a be dey se eno na koye se woni ni medin sa wo so okay ubedin kita ho na bibia ni ohia bibia wa send no okay bibia okay na se ne ba sa so abekire wo yire kom se ye wo kom ne ye wo kom na abusumi mienu na wo kodi wo bi ma so de obekire ne kom abane sa obene de basa mo de mo kwa mo nsumunya bibi kakra de fefe mu kakra David ase sa ne mane de obi en hono POP fo se yesemo pepa zo abawo yesemo yes tomo pa POP fo yesemo ko site obi dan mo na mo kotete normal efiewuru afo no inti so obi ka sa de to POP fo so a obeka say meka say ndie nya no kre nya no kre ti mo kwa manfo fi a mo nya yi no mo ntwe amanfo ma nkọ amanfo fie sa okay krache ne se POP fo ntumi nya sa woni mababa we ya wote hoyi pachai na papa ye pachai mini kwa ba na afa so dinim sa ba ye kasagu ye no mame pacho ide betimi aye se na me frɛ obi me frɛ ono no ma menu aba na me frɛ no na onipa kro na me frɛ no ni ho tu onu mum na ewo eho no no ben phone no na opeke ye da because ho ina mo wo se esteni ho no na onu mum na onam so na me frɛ na ono so no beto ne badin na me frɛ no abusa de se ede na eko ebi a date ni cry da be ena so ti me frɛ no na me manya wi na minya reta na minya no na emu ho na me ni nya nkutadie se bia be kasa ni ade ba mi no na we say mani kosu akra nche no so kosku ono aya we se obetimi aka ne kra na wo wunnim so kosku se na me kra me hu sku atare kra shere da okay nti akire na ono ba me kra na me be so be ba me ho no wadin kan ye sa complain so person be me ho fie nam so na wadin kan asede pe but na me ne pe wo phone ne so but no pressure say tell me ono person ba me ho oba wo wonchen yeah nam so da bi say te sa de ane so wode ne ho tata no na me yes wo sa de me ti me yes antu do nto ma ono kra ka chem so we ne bedu me bi kwa kra wonye de wo ma so ko tetem bia oba fia me se me mane de ene ebe nti de no ono akra de ba force me no na me ko ba bi kra na me kukurum ti de me anso so abegina santase ono ade ne ho aba by force yeah say abegina santase na me say abegina santase me fro se bra na wa wo ba de a ma me ko ba bi kra na me ko na de emra ti me ko ba bi kra na me ba no na me ni nyina ye de ebu omi ni ku fi sa tam no she school atade ana no she school no wo akomadan ona na ho akomadan okay na me friend na akusi ni sister eso no aha tina me de me nim se mani kosu ayu crash so se ni school atade na she ni a na no kra na make e bia na bia me twantro okay enti wodi ni ko fie no sa day no first day no di na sai wo fie ho me fan se ade chen no koe ade chen no koe to koe no se be weekend o san so sa ba bi okay teno na akoye se minim se ne no si pa che ana me ye na osasa ba nteno so se anso ade chen no sa koe first day no ba ye no oda ma ade chen sa da no one ne ye me pa twan
ɛna ɔkɔe nti the following week ne nso ɛna ɔsan so sa bae ɛbɛda ma ade ɛkyɛn nti emu a na ade nyem no first born ɛno kra de me bokra na minim sɛ ɔno ne bato aso 2 times na me kra minim sɛ bia ebi betumi ayɛ nyin sɛ kra na me wɔ adwuma mu ɛna ɔfrɛ me na me fan sɛ ɔde ma ne nana na ɔso sei ne sei na reta ayɛ wɔ nyim ɔso ɔne wo na nyim na me sɛ aba me ho 2 times na me sɛ okay me no kra me obi kra ka me ka sɛ nyame a na me je so yo na me so yo de dia me de me send this car ma de akɔ hospital timu ho na asɛm ni ni didi nkomo na ɛsɛ abɛ sɛ makofi nso ama abusu nso ayɛ de ehu mawi ɛna ɔde gye ne tun first wine no na kyɛ sɛ ma wo de edi kan na no ukɔ fie no o hwehwɛ abaya ne papa ne maame akyira kwan na nyin sɛ ne bae no enim ho na ɔmo pɛ nipa kora wanyem ne ba no timu ho no nam sɛ reta na maame ene ba mabusuafo okay ɛna ɔmo yɛ sɛ sei ne sei na aba na ɔmo si yo ne me fa sɛ magye atum ana anam sɛ me ha magye atum ne ho no wo man kan kyerɛ sɛ akwada ne kɔ SS emu ho no me ka kyerɛ wo mba kasagu we me fa sɛ me kasa kyerɛ no sɛ me mum de me mani kosua anhye ne so kosu me pese me hunu sɛ abaya na ba wo ho no wa mo hu so kɔ SS me pa cho da bi enti ne maame mo nyim wie ya wo mo de beto wo abusua ni mu no ɛhɔ no wo be kan sɛ akwada ne kɔ SS ya na ɛhɔ no de ɔma musa sa ayi no na brebe na wo hu sɛ akwada sɛ no yɛ SS nya akwada ebra mimi hu ye no na akwaya sɛ wonyem no tina sɛ abusuafo no ani abre epe be makora one na ye de enyim ena horo na me kyerɛ me kwan sɛ o meti ba bi sei me kora no na mo adwuma na makodi manso na me sɛ o metu ni hyɛ da sɛ ɛda sei meba kumase ti me ba na kyerɛ sɛ waba na ya ye de ya ka ho asɛm to ba ye na me ni edi isa wo so ɛno hwan na bae papa get the maame oba ye me pese me hunu sɛ maame no ma wo ya we sɛ ye ba na wanyem no akwada ne SS ni akwada na wo sese besi nne unim sɛ SS ni akwada na wonyem no actually na me van sɛ owo wie ye no ono mo me fan sɛ ono no wa me van sɛ onyem no kwotena akomadan ti no wonte ahase baabi ti mu ho na me de ete say wo yede uko school hwan na ball wa mane if you offer na ene ma wo hunu say no uko school na wo bra wo hunu say akwada no ye school ni no anyem ne sa no wo ete wo say oh me mum de me ye basa de me ye basa say na me mpenesa na me mpenesa because say ye adwuma tutu akon ekọ ba bi nyina say obu wo no ma onku school ana se ne na me misi pe no na enye saa na e ba ne saa okay say die nti apapa di ni ba yanim e de ne ba ye de se wa befa ne ba akwada ne school ni ne SS wa nkotwere wa si empo anya ne results wo ne wotena ase ye nhyehyeye sa akwada ne ngo wo a se school no no obeto aso se adwuma na obema na sua ma ne nye wabu first wine abeto akoda ni di ote ya ne se wafa akoda ne ko second wine obehu ya ne se akoda ne sa anyam woni akoda ya kwa akotena afedie de aba ne se wapam akoda ne so omra ada ya ontumi ne ntena bio onware no enti papa die gina se wabefa akoda no ne mprempren wakwa akogya ne subunani a SS wa ma na anwie adwuma fadetum na akoda ne nsu adwuma mienu maami nso se ontene wo ho nhwe nkwada no kire se won mu firi apre eba ne papa hokora abohyei wamfi akwada nkwada no kosi se wo ba ha wo mo ba ha ye frew e na wo yi wanim se afedie wo de wanim be ba behwe nkwada no adenti na prince wo yesa kire budie mu na mentio na me pa che o omo ba ye no me musa me question kire wudie mu na mentio me pa che o na me ne na net timenete no eva ze me bi store amount my store amount a wote ano na woton ade nti woton ade no na ewi asron za ho kire wo na so obi abeto obi abefiri emu
ne nipa no ese wo de balance ba be so nti afi me kwa adwuma ba bia na wo ka se nipa no se ontua balance na aka no nam se de nipa ba ne bitimi aba be firi wa de be ka se ontua saa ade na aka no ane me kwa kubusa nipa kura hwe ti bi kubusa ne nipa no so ente saa na oyere yobi a onka ne kore ti bi me kubusa ono te se ba kubusa girls no na se ono ne bu afu ti afi ade achi no me kwa adwuma na me kra nsa me ko no na se that means o see the sika bi share ne bag in 50 cedis me mafa ti me fra adwuma ba na ye se me TV 60 inches o de wo ma abubu mase no wo dem me dem wo kwa adwuma me ba na che se 50 cedis nti no wo de wo ma abubu sliding door machine na wa papa no fridge mu no asase fridge no kusue ho be create me no abubu ni nyina tinache se me hunu za adwene para me wo ma no nye sa na wo dwene no ana we su nye ba ku mienu ato aso saa ye he na ato aso saa ni masese no fon kura na ne bufu ano da hwe no wase no ono ane de kura en kwa me ana ja me ma to ama no ene eja se no yisu no da hwe no wase no ne ma picture ma ye kama e de ato me de frame ato ano timi de sekan no de sisi mu no akoto agu atechim ono ane ma picture tina se me hunu se ne wusi e behave no minti me ne nto abrabo ne so ntina ma me so me yese onko enti wo pamo no me mum de ma pamo no de bat de me hu ya se o apa na be fa ne ma de ko me mfa de se danu a wo ka kire ne se onko no ofiri wo fie ko wa anko na emum bi ohun ya ne se ne papa na aba e na ne papa ne be fa ne ba no ene ne neoma e na ode koy na ode koy ya no wo de koto na nanim se bia ade sei na wo waka kire wo yere ade sei na ade chen ne papa nso aba abeye enti na nanka ho ma yenko ne papa ne honko busa ne nsem ana yenko ka asem no datam na natu kwan kakra to no yese nko ba na me yese saade ne obedru a because ene asem na sia no yesu obedru ansa na metimi de saade ma ne nyina abo no enti na ma bisi na me yese be de bo no ene so wose ne yenko na yenkoti emumu aye okay yemfa ne se na natu kwan wa ankasa na nka wuntumi nko papa no anim se bia agya asem se ni si nti na amka kire awura ne sesei na won so aba be yesei na edi entia enu mum de na edi nkan se no edi nkan frɛ ne papa dada aka chen se ni ma se na waye de waye nti na ama ontimi enye nti afi no ye ono akra ye kra no asan so no no se sa de nam se amanfo nko ka bi ma ne se ade a waye na wanye ni nti o TV o pae no o fridge wase no ne ma picture frame wase no phone wo de ahwe wase no e na de ebio na nkusua ne mu ne ade ni nyina wase ni nyina eye ne bona na afu se waye de den se because of scanner o se me ye free ne bag ma ono e de kon 50 cedi dinti e no de say 60-inch TV 60 inches TV na kuma be na ene again ni kura ne saa no okay enti se si a wakode papa ho de papa be fa de ko di enti na won hwe wo ma ende that time me fan say ko ne fada ho no emu nyina na me koso sende but ana adwuma no so na nya da bia na ya ne muye enti se bia eda me nya bi manese bitimi nya bosome bia na otwemi no sika kra na me mom 4 million ti beto de bi ne munye na go 200 cedi ana be de asende no se o monyi wi no na ye nhwe akiri no ebi adwuma ebi enu datam na adwuma aba na metimi ne nkae ayede asoso de ama wo mu eno no na menya bi kura de akọ kura na papa no so wonte ase se me send 2 million de aba na masa return this kana sabre me back na wo chire mu chire no say bi this is the situation ano de na me nchire mu enchire ndie but me mum de se me va se me ka kire enipa na me saniska no ensi ono a mum so de ba na me sanisi gia ne sister abiso na me saniska nisi
na ga ni die nim se bi a ho kyeraba na se bi a BBC enti wanka oh okay say ye gay ordinate ana se waja no say papa na be fa ne de ne konti me de me ntimi nhya chinchira se bi a say enti ni nyina papa no papa wa ma awade wa ma ba wa bi ba cho da bi papa we o ti wa ma o ma awade ba cho da bi enti yidie mebusa wona no aba ye woni ne te ana waja no pacho me ne ente de temasi ye asem na mebusa wo mpanyinsem se me pa kire se woni ne te nkire se woni ne ente na ba akom me pese me hunu se mo mpana twe a mo awo mienu wo mu no mo da so wo ho ana se bajai me pacho se ye ni hobi mo jai okay papa yi akwadaa ne nyemo ye no okade wa akwadaa ne ho ne kyerɛw me no say before na eno so no me mete no akoma dan say no oku school no na me ba me fa say me yese dako me pemre na ma ba be hu na wofo no na me koe na e chen mu say ni na aba na o say na unim say na me ba no oku school na mtu me de na me nim so oku school na o sinti say ni aba no obe ne dey nam so de yenhwe na onwunwie to wuwia na se amamre bia o se mebeye na o se mebeye na me hu sane esiko te sam no wuwie na amamre be no aye se nye ba ko pe abeda ne miedo enti se die no aye me wa se me tu di ni wie me tu di ni wie ni na mu na me na ete enti na akoye se me kobo me na ne amane na me ma ne ba mu senka me pesenka me koye oba ne ho ade na me wofa me na ba mu bi na ye ba na ehia na abusuan ne ka se saade a ye me ehia no ka se de saade a ye mla na wonmunye list maye na ne o se ye de ye na ya ye sa enti wo koje list if a list o mo akasa eto maye se ni epese ye bia yenye but wanko ware no na akaka crab ama na kama wanu wo ye saa ade no ode wo mafunu say TV na ha tenache se ohunu sa woni ne bobra enye yi na wohu sa woni ne bobra enye yi na wonim se na akwada nso ye school ni akwada enti wo wa be fa no wo baabi eno aba be ja no nowhere dia na ene na nka eso ye enti se mama mputu di se ye ya wote hwi gay so nim se wunti eno antumi antwere wase nsohwe mimi mum de na minim se ida se bia mimi se me na wasa me na minim aha se ti obehu so wonya obehu se mu okɔ school nso ena ye wo nso nyinsa ni nti na ama na antumi ankɔtwere bra wo behu se mu okɔ school kire se wo ba ya wo benyim akwada no wo kɔ papa no papa ne ma wo ya we se pe wa wo nkasa ye mu me ba no okɔ school enti se ye obeye ne dey ena wo se ye ntwan ma ne nwunwie no owie a mamre bi wo hɔ a na makwa akoye enti wo behunu se okɔ school se wafa no okɔ school oni na wo baako wantumi ankwa ankɔtwere ne nsohwe enti SS no wanwie woni na ba ba wumienu afei no aba ba hunu se ni suma anye ni bufu a wo se TV fridge ene de keke ka ho enti waba ba ye sasabonsam wo pese ofiri wo so no se be peto ya akosuasie ni mu a wo de bama no na ade agya ne kwan enti se wa anware no wa ma na anwie school woni na ba ba wumienu enti wu gya no sebe onfa ne nkwase asebo nante wo sa na mpese busaw owura o pacho ndi enye sa mum de na ye say prince ko meme ye se obetra me nche no o se mitimi pe adwuma bi na mama na adwuma ye se nyane dia store na ubi na nyane dia store na ye wo dia ena ubi ye ena no tia no enti se ye wo se wo ne ntibio
wahu se ni subanye ni bufu a wose nioma ne papa nso bo ne ho ka na de ne call SS wanwie unyin senti e na asan na ba be wo ba kwa ka ho ama ye miedo enti sesei o koto na twene papa we so se papa yin san fa ne bei enko school ana wono fa ne bei enko sua adwuma de mi busa ho no watemase enti wo ye de den see the says ska na wose me de mana na odi pe bibi ya na one ona na ntu agina de wa kan ya ho one ona na ntu agina na bra be se bibi kire mpanyimfo sisi ya atiefo mama kra che no break akra se wone ne na ntu agina sisi ya wani mu ya o de tobo ma natural doctor ntrase ma natural doctor ntrase oh doctor tna ha mame o de tna se mame tna ha ya ma na agina tuo no entu na afi ono mra mesi bibi emfa nkyere na yehu wo ababone a ote obabi nka se wo ababone a oto abaya se wa na so akodie wa wo so a ho de ko ma be ma no se ma ba be reme wa na ayeza pancho de bi nyin wote anu aka wa nte so oka asmo oka no kure bi die na enya no kure no ni nyina anya no die nyina wo se TV pancho TV no yin ani ana da bi wo de wa mafunu hwi 60 inches TV mu se no pancho de bi one say TV pancho de bi ono na ebo no mi amekon na mkotale TV nanim na me yi me nsa na TV ne ball form mi amekon intinam so me strike se de be ya mesi age me ho tie di oka ye no ose okwa adwuma me pancho yanko adwuma dentam ose ono ekwa adwuma pancho wanko and oyi wu 50 cedis oboa ofri adwuma mu ba ye no na de wo mafunu wo de ahwehwe TV ni mase no pancho enti ye ntokwa na oka umi an na onsa hwe mu okay asai fridge ne nso pancho fridge no na oneme strike o dem ase mekwa ha no akwa mekwa ha na makwa because no person ya no person mi amekon na me so me tete me ho se de me so meje me ho asam no kura bi okan asam okan na ye no enye no kura ba ku kura ni ho no fridge no ntia no nso eye de no nso eye de fridge no pia mi ko bom ena efri e ho na be hwe ho ena hwe ho na ye de hwe ho na ye de ena say na phone nso pacho phone no say no ono obi kwatwe mpana na mehu no video gu phone no da ne phone no use no iti me send ama me phone no na odimrika to odimrika mi so medimrika na ball ties no so na say o man picture frame ne nso pacho no de oboa wan fa second yangu enti sa ne o me say ye ni nyina no eye wo ni ni mienu ntokwa ene say no ene say ye isa mu kumbia eseyade mu kumbia eseyade oh dabi what can throw mon start ade ne ma me start ma ne mon start na nkosua ne nso Rita nkosua ne nso se ne o inside o na ye kon no sa de mi pie ene no nso ye dai TV no se one ne ko ena wa miawo ena ode wo bata edan ne ho enti wo to nsa no ena TV ni yibehwe ho se sa na akan ba wo hwe TV ya enye ayio hwe TV no hwe de wo ye do TV we ya tie for TV we ye TV a ye nsa bo mu kekese TV ni ye de ade na abubom enti de na won nsa na ade bubom what did they? What did they? What did they na bubom? Wamafu. Second. On sana. Fridge nenso Opia mi boom. Fridge nenso. O he fridge we ya enye pia bom.
fridge ne nso enie fridge ne nso nie we yenye pia bom enti woto no de wo hwi ayinim ne yesi woto fridge ne nso de ne se no onsa Rita onsa na wo mafunu de na de se fridge no opia me bom da bi fridge na nye pia bom me se fridge we ye picture ye da mani mai enye pia bom eye bibi ne de abobom eye bibi ne de abobom hwe me manim ha abaya mam ka no kwemfa nche ye ntwantro wo manim ye ka no kore e wo manim se wo ka no kore wo de da wo de de wo de nya da me ka to ani ase wo hu sakrachi we wo ba ye de be busa no no eye bia o sabe won kofo obi baba akwada ni ko school na pode woni akwada ni nko wumienu ma akwada ni ntumi nko tre wasi sore na metena manim hange kan kase tidam katre de say panyini wo fie woni panyini ntu agina no amra be ka bibi mfa nkyere yen wono so ale allegation ne say die nti awo wantumi amfo wa nko ne kyere say obufu a wo se nioma na sabe nyeska eni esen dia kwa akototo sa nioma no e dia ba bebo ho wa bre nkwada wo fie nkwada be TV nkwada be num fridge mu nsuo kosua ye noa nkwada be di phone ye discan ese akoye screen eni na de ade sa sika no nke betumi sa dia bibi foforo enti ntina ntwantro e wo manim mempantro twa okay enti fridge TV ne de won sana fridge no de ne se do momoy mabie mo manem boma me o de dia na se fridge no odi aba wo mafunu ana ade aba every day e kire ho die nti na ma wo se fridge no Rita ye die nti a o ye wo dai nti na ma wo se fridge no mana na me ka se obo me adana asem ni si ye na nkasa na ma mi bu e mantem wonom oba be gina mu ka asem ne se friend se prince nya bibia ma ye de e manenka na prince si de bi na ono ana na so ode no akofa oba bonsam aba betena ne so enti ma me ne koye no onem struggle wode mo wonom no obo me bye me sa tie no area na metem ono akotan anu aka ne nsem se abaya we dem ne be wo sa onware me no aka sa no de akire nipa kolo na me de hye me bufo nti e ma me yes ade enye mani enye ani da ho nti na me sa ade no de hye me bufo me sa ade ne se ono na class ono na ekwa adwuma anase me ekwa adwuma no do ba aba empa me ne da so no oba e da mpa no so ewe m hono ya no mo ka chemba ya te asem de na me mfa anye de enya asem ba mani ya gani de biko hu bi wode m hono ukopie so ai mi kopie so e wode m hono enti sa da na ukopie so na wo se fridge no ade chen adana ntokwa ni si ye no na wo se fridge no wo se no no ogina ho ai no wode m ho bi wanya ohwe wo se no wanya ni nyina no obo me wo se ni nyina no obo me enti ni ama ni se wie ye no ewe m hofo opie ko ya na memi disu na ewe m hofo busasa aden ona opie ko enti memi pie ko ya no so pie ko no fa akire no be video sa ni ma ni digu phone ti sa tam de no wa se fridge na wie sa da na wo se TV ne ka ho no sa da na wo kan nkusua no hwe hobobo ni nyina no sada na wo se wo phone nso kan ho eno nso ye da fofo phone asem ne okone obi koda okra me se okọ eye okumawuo na one young boy bi koda girl bi ekoda o video gu ne phone so a me hu ye no na me ne struggle na me pese me twen saade no e de ko kire me papa na me maame enti odi machi ekọ na mimi theatize no so na phone bo one se e na ofem papa ka che ne se me ma se phone mimi yusu enti dade ne ko bo me ema me papa nua na me papa baaye ho ema omo kan se ema papa nua ne ka che ne se me metu wono mi nsa obo me ma manimu nyina mi su anadwo ne pa ma me papa nua ne ko hu se obo me na me papa nua ne enti na kia na ekuta me a na edibie gate no me dwane ko aja mi hwiri gata ni se na kin ne ye de etom
by plans no me papa ba o ka chen say me ma to kin na ide egunsuo ne munti me papa mo fa Sophie oni me papa nua no hwehwe safo ne sa o ma anye de o ma ehu e na o mo koe enti Una baba ya we pa dia me ne no hwan na wa anger issues. O anger issues o. O anger issues. Akoma nye o. Mewa. Na we ni odi be say ni nkai tam koton we. O koton kra nka be nyeska. Ana tam ko fa koma papa kra se da monye me di achemo. Na o say ne kwa. Well, o fa akwada wonyini ya adwene ni nyini de ewunya wosomie. Inti Prince, this is as a result of all fa akwada onyini ye. We be chiro nyansa mu ahunu se SS ni na dwene swa onyini inti twema ni nyini ansa na wo be fa wafa. Akwada idi atia ne se ne hososo wo body pa. Inti sa tam ne kura no na otumi hu se wo ginam wan hwe ya wo be ka se se ne body tie die enso no osua. Somebody who is not matured in the mind onware ebi na ye ya akwada wi wonya matured e wa adwene mu ti wonim se ne me control bra me ni me kunu enya asem. Gay wo beto se won so wo da oba so a woni na ye yi pa cho ndi obo a e won empa mo da so pa cho ndi ye ntuma sige nasene e na wo hye mbosa shows e wo ho pa cho obo a ti wa meche wo ne gay bia wo dem ebi bukra enye ensi krada adena na wo bo no me mo no ummi osu mia ne minute ne tare dan obo a mintimi yesa aba ya wo mo obo me mo no so no na hide na isi a wo twantro oya re kwa de na me papa mo ba ye no because asama o kase o de ne nsa ne buti o de woma ene bubo ti because we na ugina ho ba chana me ni oba na me ko adwuma han nti se ono no se me mbe bo no ho no ade nso ada tam so a wo se no na me so mini ho teti de na me bo wo Edio. Okay. Mema one onana kwa ejina. Mama me ne doctor man kwa anka semwie tenase wa ha. Okay. Na mi wie pe a de sebe oni panyini ekwa ejina tuo no. De panyini wisegu na subu no. Onka nkyere me ne matiefo na yentie. Sebe enkwada nkete fa. Ensunsanso e woso ye bebre o. Ensunsanso e woso ye bebre. Kire se ye kan akwada no usa. Se na wanyini. Awo no awo ntem. Usa. Ena hwede akofa aba. Papa bi na de comment na ba no kire se baba o POP for na wo ka se moko site amunya yi ne de ande wo boa ebi mo ye pa ebi mo ye yi ande wo boa oso no ye POP ni eno wo kasa no oso ande mo boa mo ye yi pa ba da nyu obia ande construction for ankasa no construction for no ukuru ya construction now wakọ ebi ababi okoya adwuma abosome wo betwa obetwa adroba fotwa construction fotwa central fotwa obi atwa etudia o yo ba na obetu dia ne o ya na ne nyina akosite omokwa mobo mo net anani mu nyina mo hyem adiem edinio denso nyankopon ene yeboafo ne da ho na usua samuti bio ohuni abrante ne ka nyama je nsam ne de what ne okaka se ewraba no na de ne ho ehhehye no ona de ne ho hyehyɛ no kono de nkonya ready e na oba ne so anka nche ne se okɔ school eto se nyama je nsam ne de ohuni e okaka to 20 ene o mati kopo ye toof no wanti a se ya na obefem se ya na beto se ene beto ne abrante ni pia ode blame ni na wa push ni na de aguso
say ye mfom so no de no nya ready say on do betu sa na mo no na mpo say wonya ready wo say na wunnim say okọ school e na first nyinsen e baaye nti second one nso e baaye nso first one dey fa ne say ye mfom so mistake na e baaye nti nka den na wo say wo gi abofra no na nka maami tu ani school so nso wasan so ne na nyinsen na etoso mienu afi wo be ka chen say ni suban bi oda na di ni den nti wontume ne ntina hwan na nkonkofa no hwan na nkonkofa no se wasem wa da san kwasa sem ya wadi emema wasem kra sisi a woni na wo mienu no hwan na nkonkofa no se na yire no no hwa wo mama no fa ma wo etele bia ya ade edidi wanya wo de na ye mfa ndi obi nti so senka ye wunu aba na obi aba be fa no na waye na brabo se ya nti nke be ya wo de ebeya wo de anases wo de fa wo ho hye papa yi shoes mu se senka ye wo ba ani aba ya yi ene wa ba be obi aba be fa no ene na nyinsen ne edi kan na to so mienu ene wo gya na si won me se on ware ni bi oni na ntina bi ma nti nka be ya wo de ade edi ye ya enye ye de na ye ma ye mfa ndi ye nyonko wa wonim sa ade wo ye efa ne kwem enso wo pese wo force wa na ma ne ye ko ba se ase wo wasem ade awaye ma ye nyesa na enye emoaye sa suban no ye njai na emoaye mu se raban se ni suban nye kra na ade na wa hwehwe mu anye hwehwe mu asa na woni ne kwa konyinsen ade na wanye hwehwe mu na enne wase na bra gba wie mama ne suku abo no na afi na wa beka se ni suban nye ntuntum ne ntina fa ne kokoto adwuma ma pa adwuma kra no no anse hu se si a ni mo yedu asana obeja na waja no ale na ya mudin se musa na ya ma ya na ya so ya so odin bi ya so odin ya kan ye nti o mu kan ye nti a se ne ne besi bia ne afa ne sa ya kan no tie ya nka na nya ne se wa wo mienu ya be ma ke kana ne ope kire wo wie wo suku wo kra wo adwuma bi a wa na provide e ma ho wo independent obi so a nka obi betumi abegya woni ma ya kan ne ope e de a kire mo amupe mo duabo mo bre ne omunum nti ye ndi mu adai ye fa we ntu ye hofo ye ntu ye hofo na da bia ye ka ye ntu ye hofo na ye aginsem abusia ye fa we nya futu ye fa ntu ye manefo because some kokokoko fa bakra na ye ya parents na ye na ebesa ba beda ye so ye ne ebebre so bebre ba ye so so ye wonko a wano aduane enya ahibia but so no ne ba esa ba be ka ho nya easy nti ye ntu omufu pa ye ntu omontina ho ni ye ntu omufu yie awofo bi ho a no na piapia ne ba ne tiko nanso menkonko ye awofo bone na mpia wo ba tiko enko awade enko mpana twim ye ntu omufu pa na mmom nya sade a de wi abrabo na ekọ no wan hye yi a bibia do papa ko wie no oni enje ho kra ya fa wanya futu aha na mdu besi like video na fa share na subscribe for mama na kosi adepa ene medin aha so da so aye emergency Ghana TV abusia na ekoyie ene ne ankoyie na wo de ade a chem da se ne e besan so e de ahyemu e wa ha bi makrawa na madawase